kɛseɛ paa ato ɔhene ni Adazoa ɛwɔ Ghana ha. Wɔkɔka nsɛm bi de afa anwea nkwanta ho. Na abusua, wɔn de snap ne nkosua na ɛbɛma no reply. Nsɛm no te sɛn? Sɛn ɛna ɔkaa no? Abusua, gyemmerɛ ne yɛmfa mu nkyerɛmu mmɛsom mo. Aha ɛyɛ Greater One TV. Mia subscribe button so na share na obi nso anya bi na ɔnhwɛ. Me din de Kofi Bless. Fɛmi Champion Jay-Z. Na ma menka kyerɛ wo, wopɛ sɛ eh, yɛmfa camera nsi wo so na yɛntwa wo mfonyini anaasɛ ayie bi aba fie sɛ adɔre bi na woyɛ wawo na wolankye akwadaa abusua Greater One Media aba sɛ wɔbɛgye wo haw no afa sɛ woyɛ ayie na wɔmmɛtwa mfa nkyerɛ amansan anaasɛ wo biribi wɔ baabi na wopɛ sɛ wɔhwɛ bi na wɔntumi mma Ghana ha na baabi baabi biara na wɔpɛ sɛ wɔbɛtwa ayie no de ma wo no abusua wɔn wɔ hɔ Greater One Media ɛwɔ hɔ sɛ wɔn bɛ assist ɛwɔ saa nneɛma nyinaa abusua nsɛm no nkyerɛ mu ani ɔhene ni Adazoa ɛyɛ host ɛde ma Sompa Nkɔmmɔ. Sompa Nkɔmmɔ ɛyɛ program bi a Sompafoɔ ayɛ a ɔhene ni Adazoa ɛna ɛyɛ host ɛwɔ ɛhɔnom. Na abusua waka nsɛm bi ɛde afa Anwea Nkwanta, mekyerɛ Ɔboase Road, wofiri trɛ dɛ ɛ Bofod trɛ dɛ ɛ number 1 number 2 pɛkyi mu ne adeade na wɔkɔ Anwea Nkwanta. Yɛka Anwea Nkwanta ɛwɔ Ghana ha, wɔn na yɛ best bofrot, si yɛkye bofrot deɛ wɔn na yɛ best ɛwɔ hɔnom. Nti Ghana ha deɛ wopɛ bofrot kama pa deɛ ɛyɛ Anwea Nkwanta. Na 2029 20 2017 2020 ɛyi mu hɔ ba no ɛna wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn de bayerɛkyeɛ nso ɛbɛka ho. Na abusua bayerɛkyeɛ no nso sɛnea wokɔ Cape Coast, wokɔ Cape Coast Nyamransa a wɔn deɛ wɔn yɛ best hɔ paa ɛyɛ dɔkono. Mekyerɛ dɔkono yɛ wɔn de bɔɔde ahaban yi bi saa ɛna Anwea Nkwanta nso ɛteɛ a wɔn deɛ no deɛ ɛyɛ bofrot na wɔn de bayerɛ abɛka ho. Abusua wɔn bayerɛ no wɔn kyi a ɛakɔnɔ ɛkama ebi kura kyenkyen ebi kura nsa tumi yɛ sɛ ɛni adeade wɔn tumi bi kura de bi nwene nipa bayerɛ na wɔn ate no ɛkama rough. Ankyɛn bi a ɛna ɔhene ni Adazoa Sompa Nkɔmɔ host ɛbɛka sɛ ɛɛ nneɛma bi a nipa bi yɛ ɛwɔ Ghana ha bia no Nyankopɔn wokɔ n'anim a wobɛbu so ɛɛ wobɛtwa so aba ne adeade ɛna ɔkɔka ama ne sii so dua sɛ wokɔ Anwea Nkwanta a bayerɛ a wɔn kye ɛwɔ hɔnom a nipa nya bi die no wɔn de rɔba mekyerɛ ɛɛ pollen white yi a wɔn de wɔn ɔde ɔso wɔn de rɔba ɛna ɛkye bayerɛ ma no yɛ kyenkyere ma ebi tumi yɛ akɔnɔ na egyinagyina hɔ sɛ etu de wɔ obi kɔn koraa na etumi kum nipa ayɛ sɛ weapon saa ɛna ɔhene ni Adazoa ɛkan ɛde kyerɛ Anwea Nkwanta nkuro. Anwea Nkwanta bayerɛ a yɛakye gyina wɔkyɛ weapon ebetumi a obi kɔn ho aku no yɛkye bayerɛ a ne yɛde rɔba ato anwa nim sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛkyen ɛne plantain chipsfoɔ yɛdi yɛn ho bɔne yɛdi yɛn ho bɔne yɛn nyinaa nso gyina asɔre dɛm mesi wopɛpu w'adwuma ho akonta. Nkwanta bayerɛ a yɛtɔɔyɛ wei obi ne obi kunu de awɔ na yɛbusi polisi busi na wɔsi mini akodeɛ wei akodeɛ bɛyɛ de kyɛn wei bayerɛ a yɛakyeɛ ɛyɛ na obi polisi wɔti bi hyia obi a na ɛtutu bi bɔtɔm sɛ yɛhwɛ sɛ kuta arm bi a na obi kuta wei a na wagya no ɔkɔ obi kura bayerɛ wei o na wagya no as security officer na wagya wei obi okura bayerɛ wei hwɛ hwɛ ano hwɛ ano hwɛ. Anwea Nkwantafo. Look at that. Moto mayerɛ sika wɔ kwan ho. Can you imagine? Ano ɔden o. Na wagya no ɔde bayerɛ wei na wei wokɔtɔ ma sukuu ni akɔda na de kɔku obi a wobɛtoto hwee nkura no no ɔwe wɔku no awe Wodi wura wɔ mu wɔku no awie no na wasan we bayerɛ no aka ho Wo se na bɛhɛ ɔkɔ hwee hwee Ɛdi ako. waŋɔ ne hwee mo you should tell those people those do menka ne sɛn koraa Kaa yi bɔfo ne ma. first year no Ɔhene ni Adazoa video no ɛna ɔhwɛɛ no wɔsi bayerɛ na wɔn kye no ayɛ sɛ weapon wotumi de wɔ obi ɛma no yɛ yie. Abusua ɔkaa saa nsɛm wei anyɛ anyɛ ayi biara ne 2 days 3 days ɛna boy bi a na ɔte kaa mu anaa aberanteɛ bi a na ɔte kaa mu a ɔse kɔm de no a wohwɛ a ɔrekɔ ɔbo ase anaasɛ bɛkwae emu baako ɔrekɔ ɔbo ase ɛna ɛkɔm de no eti ɔfrɛ bayerɛ wura sɛ bayerɛ wura metɔ bayerɛ ɛhɔ na bɛsi ne tirim sɛ aha yɛ Anwea Nkwanta na neɛ ɔhene ni Adazo wɔ asɛm bi na ɔkae no ma menya bayerɛ no tɔ ɛna bayerɛ wura no baa ɛna obisa no sɛ a aha yɛ Anwea Nkwanta ɔse ae wate sɛ ɔmo sɛ ɔmo de rɔba ɛna ɛkye bayerɛ no na ɛyɛ nokorɛ. Sɛ nti. Anwea kwanta bayerɛ no mo de ayi. Ɔmo boa bla. Mo de ayi rɔba hyɛ ayi ma. Ah ɔmo se Monday ɔmo kɔ sompa hɔ. Ɔmo kɔ sompa hɔ. Hwɛ mo mpanimfoɔ na ɛwɔ yɛ mu ɔmo ani bere abere. Wɔn na de to ɔka saa. Ah wo hu yi wo ma ha mpo da. Wo ate sɛm o sɛ dɛ yɛ wo te mo hɔ na mo nya asɛm nka. Ɔmo de bayerɛ kɔ cylinder kɔ ɔmo kɔ kye ama no ahu. Ɔmo kɔ kye akyerɛ sɛ ɔno nim kyi a. Ayi sɛ ɔnim kyi a ɔmo bɛkye bayerɛ akyerɛ. Nti ɛsɛ. Ayɛ sɛ. Abusua video no bi ni. Ɛberɛ a aberanteɛ no bisa no sɛ ɛyɛ nokorɛ no, ɔse daabi, ɛnyɛ nokorɛ. Na amanfoɔ nsɛm a wɔkekakeka wɔ abɔntene bi na bi a wate na bɔ ɛnyɛ nokorɛ saa. Ɛna saa na bayerɛ wura no ɛde reply no. Ɛhɔ na ade no bɛsi wɔn tirim sɛ ah ɛne ɛnti na yɛsoa bayerɛ wɔ a week wei mu a wɔn ntɔ yi because ɛnam mframa mu sɛ yɛde rɔba pollen ɛna ɛte bayerɛ ma bayerɛ no ɛkyenkyere mu saa. Enti saa adeɛ a ɛgu wɔn adwuma. Enti bayerɛtɔnfo no ɛwɔ ɛyi anwea kwanta no nyinaa ɛspake sɛ maame anaa nipa a ɔkaa saa asɛm wei wɔn bɔ ne din si so dua sɛ ɔhene Nyadazoa. Bra bɛyi wo ho ano o na nyɛ saa adeɛ ade wɔ de yɛ egu yɛ adwuma nyɛ saa nyɛ saa sɛ koraa de sɛ yere yɛn nka hwee ba egu yɛ adwuma. Enti wɔn de snap Nkosua hyɛ atade kɔɔ kɔɔkɔɔ na sɛ wɔn ani abere. Ghana adeɛ wɔn nso hyɛ kɔɔ na sɛ wɔn ani abere. Wɔn hyɛ kɔɔ ɛka sɛ wɔn bɛyi ne ho ano na wɔn ka nkyerɛ amansan sɛ ɛnyɛ rɔba ɛna wɔn de kye bayerɛ no na mmom wɔn de bayerɛ kan a efiri tɛkyiman ɛna wɔn de kyeɛ. Nyɛ saa adeɛ a egu wɔn adwuma nti wɔn na mmɔntene na wɔn bɛka. Yɛnhwɛ abere a Bayerɛtɔnfoɔ no reply ɔhene ni Adazoa with Schnapp ɛne nkosua ne yɛmmrɛ seesei yi. Ɛyɛ a na kwanta bayekyefoɔ ɛna yɛkasa mprempren yi. Yɛhu nneɛma bi wɔ information TikTok ɛne social media ama wɔkasa bayerɛ no yɛde ɛɛ egu anwa mu. Ansa na yɛakye, abere a ama nnipa awie, abere a yɛnnim ho hwee, yɛn ba yera na kura yɛn ni, yɛasensene sia, yɛtwitwa ne yɛde akɔgu bayera no, yɛne ankasa yɛdi bi, yɛn mma di bi, yɛyɛ yɛn adwuma, yɛyɛ yɛn adwuma, na wopɛ sɛ yɛbɛyɛ yɛn adwuma na wopɛ sɛ wogu yɛn adwuma, na wopɛ sɛ wode wakɔgye wo sika, adwuma yɛyɛ yɛhwɛ yɛn mma, yɛn mma no gu sukuu. Kɔhwɛ anwea nkwanta bayerɛ a yɛakye gyina hɔ kyɛ ɛwɔ ɛpono. Ebetumi a obi kɔn ho aku no. Yɛkye bayerɛ a ne yɛde rɔba ato anwa no mu. Enti sɛ wopɛ sɛ wohu yɛ adwuma a, yɛmpene ma wonhu yɛ adwuma. Ɛnnɛ awia a yɛrekasa yi, yɛn deɛ yɛkita yɛn hyena, yɛkuta yɛn kosua. Ɔda no adi firi saa berɛ yi kɔ yɛhyɛ no naawɔtwe. Wɔmmra na ɔmmɛyi n'ano. Wɔhene ni wa no. Wɔmmra na ɔmmɛyi n'ano baabi a ɔwɔ ɛdeɛ ne baabi a ɔwɔ. Na wɔagu yɛn anim aseɛ. Yɛyɛ yɛn adwuma no ɔpɛ sɛ adwuma no nsɛe no. Yɛdeɛ yɛkita hyena. Wɔamma ammɛyi n'ano a, ɛdeɛ yɛhyɛ no naawɔtwe. Abusua sei ɛna ɛteɛ. Na me deɛ m'ade kakra mɛka ne sɛ ɛ wohwɛ ɔhene ni adazo a woyɛ obi a wɔtaa hwɛ program no paa sɛ ɔstarte program no a ɔstarte with reggae ɔbɔ reggae na na ɔde nsɛm a ɛkɔ so wɔ kuro no mu ɛde ayɛ dɛ ɛde aba na ɔno no sometimes ɔyɛ program no a ɔde jovia kakra agodie kakra sometimes ɔtumi tu wii kora na ɔde ato hɔ ɔnum nsuo kora na ɔyɛ biribi asɔ sɛbi ɔtwa ne adeadeɛ a Eti me hu ne sɛ adeɛ a ɔka yei wanka ne serious bia saa. Agorɔ sɛ bɛyɛ a TikTok foɔ ɛbɛfa na wɔn de adi agorɔ te sɛ sɛ na ɛyɛ a na ɔtaa yɛ no. Me hu ne sɛ agorɔ ɛna ɔyɛ. But wɔn nso a wɔtɔn bayerɛ wɔ hɔnom no kyerɛ sɛ adeɛ a ɔka no egu wɔn adwuma. Kɔpem sɛ bɔɔl no bisaeɛ no koraa na ɛhyɛ wɔn aworowa anaa ɛhyɛ wɔn bufuo. ɛma wɔde reply no. Enti ɔhene nie, yɛsrɛ wo. Sɛ yɛ agorɔ na woredi deɛ a, anaa sɛdeɛ ɛyɛ a wose yɛ no no deɛ, ɛne yɛsrɛ wo, bra abɔnten bɛka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ ba, ɛnyɛ rɔba na wɔde kye baeɛ, na mmom agorɔ na woredi. Ɛnyɛ saa deɛ a, wɔma wo week. Snap ne nkosua no a wɔde rekyerɛ woɔ no deɛ, wɔn anaasɛ ɛno na ɛyɛ wɔn adansefoɔ a wɔde bɛdi asɛm no ho bi. Wei ne deɛ ɛfiri Sompa Ɔhene ne Adazoa ne Anwea Nkwanta de ba. Aha yɛ Greater One TV. Like, fa w'adwenkyerɛ biara fa to comment section hɔ. Anaa adeɛ a wopɛ sɛ yɛka nkyerɛ Anwea Nkwantafoɔ no, fa to comment section hɔ. Yɛbɛnya kwan na yɛredi de ama wo. Me din de Kofi Bless Makramo.